Woda so twa sini no? Meda so twa. Na sini adwuma no ɛwɔ hɔ? Sini adwuma no ɛwɔ hɔ sese no, gye sɛ yɛadavɛte no kakra ɛde kɔ ɛyɛ YouTube ɛne series no ɛne saa ɛyi mu. Me ankasa matwa series a all the stars in Kumasi wɔn nyinaa wɔ mu, obiara wɔ mu from A to Z. Aba dada na afei na ɛbɛbɛ? Matwa awie ama de abrɛ Adom TV. Ayi, made abrɛ Adom TV ba pa Kwasi sɛ menya abotere. Metwa awie, all the stars in Kumasi, obiara wɔ mu: Vivian Jill, Emira Brobe, ɛfrɛ sɛ Bishop Bernard Nyako, kyɛ sɛ ɛyi Dr Laiki, Yadabo, obia maame sɛ wa wɔn nyinaa, obiara wɔ sɛ movie no mu. Agya ko ka ho? Agya nka ho. Ade na wafa na nka ho? Saa mmerɛ no na wɔnyɛ yi wɔni Ghana ha. Agya ko nkwa ne nka ho, obiara ka ho. Mɛtwa no for ɛyɛ 50 episodes, nti ne year bia, week bia yɛyi no baako a, the whole year no yɛ 48 episodes. Ne sɛ two aborɔ so, but adomfo nyangye yi ɛwɔ sisi am no kɛsɛ memfa ma TV station biara, TV station biara nyi all the stars no, obiara wɔ mu. Mr Beautiful ka ho? Mr Beautiful nka ho. Ah, na ɔfa na nka ho. So no wɔyɛ Accra boy deɛ, meka ne Kumasefo. Yes. Oh, okay. Ti sɛ do ɔne ne sɛ ɛyɛ deɛ obiara wɔ mu na a series so a ɛyɛ 30 minutes, 30 minutes a yɛayɛ ne kama. Nti obi ka se sini twa adwuma no awu anaa ɛkɔ fam a, ɛyɛ a wote a, deɛ na ɛyɛ a woso ka? Yɛ na mehu ne sɛ, yɛ mehu ne sɛ akwadwofoɔ no ɛwɔ mu no ɛna ɔmo kasa, because one, ɛyɛ ɛyifoɔ no ɛfɛn sɛ sini adwuma no mu no ɛyɛ actors and actress no, ɔmo na sesei no sini na bɛgyina ɔmo nan so a ɔmo twa. Producers no ɛni hɔ biem, nti wobɛhwɛ no Kwakuma anu wɔwɔ no YouTube page, ana mem nso so mmɔ so YouTube page, ana ɛba no Dr Lucky so wɔ no YouTube page, Lewin wɔ YouTube page, ɔho wɔyɛ wɔ no nso YouTube page, ɛba maa na Mɛsɛsi Edu ɛwɔ ne deɛ, ɛba Matilda Sare ɔno nso wɔ ne deɛ, Emila Brobe ɛwɔ ne deɛ, Vivian Jill ɛwɔ ne deɛ, nti obiara wɔ ne deɛ ne wɔ ne deɛ a obiara de ne deɛ no ɛyɛ adwuma. Na ɛno na wɔka sɛ obi a ɔbɛka saa no kyerɛ sɛ wɔyɛ kwadwofoɔ? Ayi, sɛ wotwa sini ne sɛ ɔka sɛ ɛnɛ sini kɔ fam nti wotena ase a, ne sɛ ɔyɛ kwadwoni, because for instance, sɛ ɔyɛ wadwene sɛ wode ɛyɛ wɔ camera ɛde kɔ akɔtwa ɛyɛ ɛ ɛ ɛfɛn sɛ series a ɛde yɛ TV stations na ɔmbɛgye Adum TV, ɛyɛ ɛ ɛ ɛfɛn sɛ Christian Awuni, Paris Wahala, ɛyɛ Christian Awuni dea a ɔno no twa de brɛ Adom. Nti deɛ nti na wotwa sini a wɔbɛka sɛ ne sini no kɔ fam nti wode nsa ɛhyɛ ɔdamiri fam na watafere wano no wada dabi, ne sɛ ɔyɛ kwadwoni nti na ma meka ne saa no. Oh, okay. Ha ne fam deɛ ɛkɔ fam because of say ɛnɛ CD ni wɔnom na yɛakɔ akɔtontɔn CD, but ɛdeɛ yɛadivert de kɔ social media ne deɛ woyɛ de kɔgu social media a, ɛndeɛ ɛden yɛn ase pɛ na nkurɔfoɔ bɛhwɛ. Na hɔ no ɛyɛ awoso wonya bi wɔ hɔ? No two ways about it. Wobɛnya wɔyɛ ɛwɔ YouTube de hia ne sɛ wayɛ no, wayɛ no kama na akɔda hɔ nom a nipa no nso hwɛ a, sɛdeɛ ɔsi feel wɔ sini mu no, saa na ɔbɛsɛ feel soso ɛwɔ ɛhɔ soso no. Wɔbɛhwɛ ama bɛdu bɔsɔme no, sika ɛwɔ hɔ no nyɛ sika ketewa no nso so no, ɛba wɔ ankasa wo nsɛm. Ayi, ɛde sika a wobɛnya no, wokɔ YouTube a, wohunu sɛ ɛde sei na menyaeɛ. Oh, okay. Week wobɛhu sɛ the whole week sika sei na manya, nti bosome no bɛso no, wɔtumi sɛ ɛyɛ euros a wokɔyi no, wonim deɛ wokɔ akɔyi. Ah, ade a na ɛba in foreign currencies. Foreign currency, sɛ woyɛ sei pɛ na wobie foreign currency account na. Account nti ɛbɛba na ɛsɛ akɔ dɛm. Mimi deɛ sɛ na ɛba foreign account, ɛba euro, nti euro no nso no na euro no akɔ dɛm na sɛ menkɔ bank no sɛ meyi afiri bank euro na mesɛ kura euro no deɛ a, wɔmɛte 5%, but ɔmo ɛsesa na ma me cedis deɛ a, ano ɛno ano sɛ ɔmo sesa no straight ɛde ama me Ghana cedis na magye.